Kwaku Manu no, he is foolish than John Dramani Mahama himself. Mama wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo ne Ghanafo bi na wɔn aka wɔn adwen de akyerɛ Kwaku Manu, ɛyɛ Kumawood actor yi a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ɛdɛ nsɛm na Ghanafo bi ka kyerɛ Kwaku Manu? Wɔn kyerɛ sɛ sɛbio Kwaku Manu no n'adwen koraa ɛnyɛ adwuma sen ɔmanpanin dada Mahama. Ɛnyɛ me na meka, Ghanafo bi na ɛka. Na nea nti a Ghanafo bi ka sei de kyerɛ Kwaku Manu nyinaa ne sɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn nte ase sɛ mmere tiaa mu Kwaku Manu feeli sɛ ɔmanpanin dada Mahama na ebetumi abɛgye ɛyɛ Ghana movie industry no asi hɔ ɛwɔ abere a from 2012, 13, 14, 16 ɛyɛ dumsɔ na ecollapse movie industry a ɛwɔ Ghana ha no, because ɔmanpanin dada Mahama ne pɛn so yɛda dumsɔ mu for 4 good years. Ne nyinaa no na Kumawood yi, mekyerɛ actors ɛna actress, both Gollywood ɛna Kumawood, na wɔn nya light ɛnfɛ nyɛ wɔn adwuma. Ɛka ho titiriw ɛna wɔn movie industry no ɛkɔɔ fam. Nti no ɛyɛ Ghanafo bi sɛ wɔn nte ase a mmeretia mu yɛ a ɛyɛ Kumawoodfoɔ asɔre gidigidi sɛ ɔmanpanin dada Mahama ɛna ɔyɛ Messiah a ɔba abɛgye wɔn. Nti kyerɛ sɛ Ghanafo sɛ wɔn nte ase. Na abusuafo, ansa na mede nsɛm a Ghanafo bi aka de akyerɛ Kwaku Manu ɛbɛbrɛ wo no, nsɛm no emu nkyerɛmu ni. Ɔmanpanin dada Mahama ahyia a ɛyɛ creative arts industry no ɛwɔ Nkran mmɔnten so, na ɛno ɛna Kumawood actors, Kumawood actress, Gollywood actors, Gollywood actresses wɔn ekosi ɔmanpanin dada Mahama ɛna NDC mpanimfo no bi. Na nhyiamu n'ase ɛna Kwaku Manu ɛde ne nsɛm ɛbɛto dwa sɛ Ghana hanom no, ɛyɛ wɔn twa sini a, beebi a wɔn premiere wɔn movie koraa no ɛyɛ ana ɛho ɛyɛ asɛm. Na dadaada yi na yɛnim sɛ National Theatre ɛna ɛyɛ beebi a sinifo etimi premiere wɔn movie ɛwɔ hɔ. Nansia ɛna ɛyɛ malls na aba no ɛsisi cinemas a wɔn etimi ɛkɔ premiere wɔn movies ɛwɔ hɔ. Nti nka ɛbɛyɛ anka ban no mbrem na wɔn bɛsi ɛyɛ cinemas ɛmfa ɛma wɔn sɛnea ɛbɛyɛ wɔn twa sini, wɔn bɛtumi anya baabi premiere. Na ɛna Ghanafo bi kyerɛ sɛ Kwaku Manu wadwene nyɛ adwuma. Campaign na wopɛ sɛ woyɛ ma NDC ɛna ɔmanpanin dada Mahama, go straight to the point ne gyae deɛ wɔrekyerɛ no. Na deɛ woyɛ yi de aho NDC pɛn so anaasɛ NDC bɛbu Ghana mambu no, how many years ni? Ɛna movie industry no nso ɛbaa how many years ni? NDC how many movie cinemas ɛna wɔn asi de ama movie industry no sɛ wɔn gye a ɛyɛ aban deɛ wɔn de akyɛ creative art no sɛ mo twa sini wie a, mo nkɔ premiere wɔ anaasɛ mo nfa yɛ nea mo pɛ? Ahe ɛna NDC fo asi? Mpo ɔmanpanin dada Mahama abere a ne predecessor, ɛyɛ ɔmanpanin dada Atta Mills, enya baabi kɔɔe na ɔno na obu amambu na n'afofia nto ata a Nyame to nsa frɛ na ɔmanpanin dada Mahama ɛtoa so. NDC fo ɛka ɛyɛ nneɛma a ɔmanpanin dada Atta Mills ɛna ɔmanpanin dada Mahama ɛyɛɛyɛ a ɔmo nka no tu ne mbɔ mu. Ɔmanpanin dada Atta Mills ne de amambu no wɔambu bi ne nyinaa no, ɔmo de ma ɔmanpanin dada Mahama. Nti yɛn ka sɛ ɔmanpanin dada Mahama na wɔbɛtwa 8 years, movie cinemas ahe na wɔayi wɔasi ɛde ama creative arts industry? Na nti nnɛ Kwaku Manu gyina hɔ agye mic ɔde bobobobobbo yi ɛne Ghanafo bi aka ɔmo adwene de akyerɛ ne pa. Na abusuafo, yɛntie nsɛm a Kwaku Manu ɛde ɛto dwa na yɛmɛtie nsɛm a Ghanafo bi nso aka ɛde akyerɛ no. Ɛne abusuafo, nsɛm wɔ yi ɛna Kwaku Manu ɛde ɛto dwa ɛwɔ aberɛ ɔmanpanin dada Mahama ahyia ɛyɛ creative arts industry no. Na Kwaku Manu de, the least said about him no, the better, because wokɔ bie wa no a wanhwɛ asɛm a wabɛka no anya nsɛm papa. Wakɔ akɔgyina hɔ agye wo top and down burger wadress ɛkɔ kasa sɛ dɛn wampɛn dada Mahama movie industry no ɔnyɛ dɛn 2024 Ghana fo yɛn to abɛma no na mo selfish interest. Nti ada Ghana hanom na movie industry no nko ade anaa yɛ creative art industry ne dea. Ghana no ɛyɛ na yɛwɔ mu nyinaa yɛn dea. Amanfo brɛ, amanfo sɛ ɔmo nyɛ adwuma ɛyɛ n'ade ade. Ti Kwaku Manu, sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ campaign a, kɔ so na yɛwɔ campaign baabi a mɔde ne nam ne de kyɛ sɛ ɛhwɛ kwan, because ɔmanpanin dada Mahama wabɛyɛ president da. Saa cinemas yi a moka ho asɛm yi, moannya wɔ ne pɛn so and who knows sɛ mo wahyia mo yi a ɔpɛ sɛ ɔtu mfutu de gu mo ani. Nyame yɛ adom na sɛ ɔba ɔbɛsi ama mo. Ɔnsi no ndɛ, ɛnsi no ɔkyena because Ɔmanpanin dada Mahama na aka ne 4 years, ɔntimi mfa nyɛ hwee na wabɛsi cinemas de ama mo nti ɔbra Kwaku Manu mompɛ baabi ntena hɔ ana mo ankasa yɛnim mo sɛ yɛ campaign na moyɛ. We are aware. Na mo Kumawoodfoɔ no deɛ ɛna maka no, the least said about you people no, ɛyɛ better sɛ yɛbɛka yɛn ano atom. Yɛntie reply a Ghanafoɔ bi nso de ma Kwaku Manu ɛwɔ abere a ɔde ne nsɛm ɛto dwa no. Awerɛhosɛm a ɛwɔ mu paa ne sɛ Kumasefo ɛyɛ premiers yɛtwa sini a wode ba Nkran yɛnyɛ titiriw mall so no yɛgye Kumase sini mpo ɛnyɛ mpremia ma yɛ. Wokɔ National Theatre yɛ aban deɛ a wotua 15,000 15,000 no, air condition bi a ɛwɔ bia baako bɛtua 2,000. Nti wagye hall but air condition ɛwɔ dan no mu nka. Nti na akɔyɛ te sɛ sini na ahoɔden ne nyinaa no ɛyɛ nkurɔfoɔ bi na wɔretwa adeɛ ayɛ de ama wɔn because deɛ ɛyɛ ɛyi mɔɔ ne deɛ ɔsi yɛ 50-50. Ne bɛ twɛm sini no akɔ ka bi a bɛyɛ 100,000 wokɔ wɔn so wɔn gye 50-50 bi bɛ na hɔ 50-50. N'akyi aban no wɔ percentage bi a wɔte ɛne yɛ 30% to 40%. Te dɛ deɛ wobɛwie no ne adwuma no nyinaa akɔ akɔgye aban ɛne deɛ hɔɔ no yɛ no ɛno ɛma yɛ producers sisi a bebree ayɛ mmerɛ bisa wohwɛ wɔn a wɔtwa sini sisi yɛ a ɛyɛ ɛne actors yɛ a ɛne yɛ produce yɛ sini. Ghana yɛnyi industry bi na awerɛhosɛm ne sɛ yɛwɔ adeɛ a ɛgye nipa ani ɛwɔ wiase afɔ ne nyinaa yɛ nɔɔma mmiɛnsa: ɛdwom berɛ a wɔwɔ ate sɛ dɛde na deɛ wɔka ɛna sini wobɛsere yɛ yɛsi ne siesie nkurɔfoɔ bebree a wɔdeɛ ɛne nkurɔfoɔ awerɛho ɛna ɛyɛ Black Star ɛyɛ match ɔka sɛ focus ne nyinaa gyina Black Star sɛbi a yɛsi yɛkɔgye no yɛnti sɛ yɛagye no aba sɛ yɛde bɛ sinifo na awerɛhosɛm sɛ yɛde ba a actors nka ho. Sika bi mu a yɛgye wɔ sini no mu a actors ɛnyɛ bi da. Na papa, awerɛhosɛm a ɛwɔ mu no sɛ ɛbɛ biribi nso ne yɛka yɛ gyina anim yɛn a ɔmo fa yɛn ka but yɛn yɛ wɔ face ɛsɛ yɛdi yɛdi yɛn mu kɔ yɛn. Wei ɛkyerɛ sɛ Kwaku Manu no, he is foolish than John Dramani Mahama himself. Odwan, has he not been president before? What did he do for you guys? Rather, he collapsed your industry with dumsor. Okay, ɛna wei nso ɛyɛ bra Kwabena ɛna ɔkyerɛ sɛ was Mahama a president before? Was creative arts industry in existence? Patro bi sɛ bi wɔ mpakyɛw. Wei nso ɛyɛ Desmond ɛna ɔkyerɛ sɛ he knows everything you are saying already. He is just pretending. Don't waste your time. Ɛna wei nso, okay, obi bɛ reply ɛyɛ Diamond Desmond na ɔno nso bɛ reply na ɔkyerɛ sɛ Ghanaians forget things easily. The creative art industry was there when he was vice president and when he became president. Waste of time. Yes. Wei nso ɛyɛ Larry ɛna ɔkyerɛ sɛ why would these people fall for Mahama trap? Wasn't he a president? What did he do for them? Ɛna wei nso ɛyɛ really ɛna ɔkyerɛ sɛ John Wahala has nothing to offer. Nti ɛne nsɛm a Ghanafo bi aka ɛkyerɛ Kwaku Manu ɛna ɔmanpanin dada Mahama ɛwɔ abere a ohyia ɛyɛ creative art industry ɔde ɔmo nsɛm ɛto dwa no.